kosona se Onyankopon so bi se nka nipa nyina Amen. O ba biara obia ehwe Righteous TV na obokoso anu aka kire wodofo ne se ono so nkoso no scan multi decoder na so no nso benya Onyankopon nam na humobro so ma na hini mu asempa pi na timu mu nkurumdi mu asempa na pi ewo yenso ya wonto atoaso ye wie mai mu yenso ebreso adom ne homobra edum ejanom ni hu won yenso adom ne homobro no ebi aso yeso di ka kire wonua ba bia na onso ntie bi na meka se nyame adom ochina kosi ada to kira nso nipa biara wonim saasase nye ono ane pe no de baaso na adi na asufo Nyankopon nam na humobro so awonto atoaso no nso wakai na frɛ bi je kine bu bebu naten na opese udi be mu ono so mra enye nipa nya ne kwa asere mu atemu ntino mu ko Onyankopon de na soro ni si ho se odebema enipa atemu bi mu die akonya odebema nipa atemu mu bi mu die eho akonya nanso nye nipa nya na kwa asoro ya sa atemu mu bi mu die akonya eno ntino moko de bronsam so asoma ne nkrofo omuso bi omuso de abisisi ndi ati se Ghana abayetwa sika na obi akotwa fake e de afra ti sanity de opesu di bem wati mu a ebem ochina oni misia na etosu bi onso no nyame adom ochina no eye on the 12 no eye ochina no nipa ne ba ahwedie ese Onyankopon na do ne humobro obi anto ewo me ho nti nipa no mfamra na me kasa nkyere ne nti Onyankopon asem etimene na eti Awurade asem na ama nsenkyere ne free to china baby a ubia ubetimi esimo no mere na waba obi so wa papa na ebofo no asase no obiare ewie na wusimo ba na asasi so bibia ni wa eyenkurumdi ebetimi abakwa ebra nipa ate wo twen se beba enkurumdi betimi abakwa bre ni pete wo twen se beba ensida ohon se boni ade ye boni ade enye no won se won twen kura na aba with papa yen twen no ma no ma enano no mani su sensu no e ha o madwene no o man na ntwen sensu ne be ye sa da bi o man na o man ntwen sensu no e be ye sa da bi ade chimu ne baaye te baaye so a enkoda ne ni ho na abadin ke baaye ne nke se twam ye de e ko bet e baaye na abeka edi nipa ni nyina enya ade na boni na ade ne pe bae na eno anfa ne pe nko papa nsa ama na boni na beka enti Israel tumfo Nyankopon nam na kodi fo elesa so ma ni su kire no ena ono kire o mo de o monye ansana boni ni timi firi ho
ama papa asaba di papa emma kwa yenhwe bone kwai bone ba yehwe papa kwai papa ma kwa dem se papa te se asase da ho no izene ko ponim si ibedi aburo ibedi atoko izene ko ponim si ibedi body ibedi banche enso asase ne da ho kwa na afu achampon na afu nyankyere ne na afu nkase na afu sere ade na bone nko a na eba ade a yemfa nye hwe no eno nko a na eba na de yedi ni de aje se ye ne ye ho adwuma hwe no kwan ansa na timi aye de aba wo ye ho adwuma no hwe no kwan na aba esa na papa tie papa bia wa anye ho adwuma ema eti Nyankopon ya adom na se metasa kyerɛ ahwedeɛ no a ɛno na Nyankopɔn tasefo nam ne honhom so bɛnam yɛtumi so ɛma papa bi afiri baabi ayɛ deɛ aba sɛdeɛ asase da wo ne nipa tumi twe nkrantɛ do anaa krata do na afei papa tumi ɛba asase nsi ne tu bɔne afiri hɔ no wura bɔne ne firi hɔ no saa ne kyeɛ saa na ne nkoa no kɔfoɔ diifoɔ no wayɛyɛ eti asedanka Onyankopɔn di amen na deɛ ɔba no hunu na adwene sɛ ɔba nso wobɛtie Onyankopɔn asɛm a ɔnyɛ sɛ ɔde n'ani bɛto ahwedeɛ nko a so asɛm no ɛbɛma deɛ nti ɛma me ntɔn bibi ma wa nso mɛtumi de honhom adeɛ ama ɔkwa no ɛyɛ asɛm bi ntira ɛnyɛ asɛm bi ntira nka nsi saa da dabi kadeɛ yɛtɔntɔn no ka saa na me nso mɛtɔn nti asɛm no ayɛ no ntia no na wahwɛ no nso kwan nyame adom ɔkyerɛ asase ɛte so yi ayi na nka meka so ɛnora bɛde sii baabi ma ɛnuru baabi a na megyaeɛ ɛberɛ no nti na mehwɛ adeɛ biara wɔ asase so sɛ yɛ nnipa ma mu a sese yɛne asase ɛte so yi ne deɛ nnipa ma adwene kyerɛ wɔn sɛ asɛ nyamesoma bi di yɛaborɔ nyamesom kristosom asɛ abɛdi yɛne Ghanafoɔ ɛnyɛ nipa nyinaa ɔnyɛ aman nyinaa Ghana particular yɛ timu asɛ kristosoma bɛdi yɛaborɔ saa ne nipa no binom ka saa ne ɔmu susuyɛ no ɛkyerɛ na meme bisa ne sɛ kristosom no deɛ fiti aseɛ ne baeɛ no Ghana ha no ahyɛseɛ ne baeɛ na ne ɛdi yɛaborɔ anaasɛ ne deɛ na ɛdi yɛaborɔ sɛ no mo sɛ abosom ne akɔmfoɔ na ne wɔ ha ɛna kristosom baeɛ nti tietia ne sɛ ɔmo ka saa ne susu saa no adwene tietia ne sɛ kristosom no bɛto abosomsom no ansa na akyiri no kristosom no baeɛ ɛna akɔgye sɛ abosomsom no ɛte hwe aseɛ na ade a wode w'ani too so na sɛ ade foforɔ bi a bɛna atinya bɛto no wɔ hwe aseɛ kyerɛ sɛ wodeɛ ne nyɛ yes wa wosi fie na wotim na sɛ obi tim bɛtu firi fie no mu a ɛkyerɛ sɛ fie no nyɛ wodea yes sɛ woasi fie wɔ yame deɛ wo na wotim na obi tim bɛtu firi fie no mu deɛ a ɛkyerɛ sɛ fie no nyɛ wodea yes ɛdeɛ misa sɛ ɛyɛ dɛ na time wa mo se kristosom no nyamayɛ no Ghana asase nyinaa baabi abosom wɔ hɔ na kristosom no baeɛ no atumi abɛkata abosom so de ɔmo ato fam ɛkyerɛ sɛ
ene de na mu kura mu no a no mu hu se ye bibi no na nye hwe ye na no mo antena kan ne obu so ko kare te kura gu so ofu bedoa o man kan jere enne nsuo no China fo ayam nsuo ni nyina mo condemn nsuo China fo na mo nsuo na yana no de aye anyame no China fo ayam ni nyina obo se nsuo no mo se ye tente so ntum ye nsuo hu be sa ta no mo ka ba bi ya na me no mo ya adwe kakra ne se odwu nsuo hu manya fi se eno ana no mo saye de eno o tente so hu manya no no mo sa no ende me no mo ya adwe nte no ya ahu ne die but o mo de hye nipa no o mo sa abre no ye kura beto kakra o omo de hye tiri mu se ase wonwon bi timo e bia ye na nan mo ma sa o ye sa nso no ko be ku ato atwene be China fo tinya senso wo do nyina mu nyina asa so no ko and iso na anya hwe pacho de bi e kire se so obi ka cho se Kristo soma be sei ye Ghana ha anya dokore eripa no ye ko Nyankopon ni mu a me hunu ba bia me mfa ni nyina se me hunu pa kora a wo ye na enipa a o mobo e wa asasi so eni nipa a ohuru se we ye kese nie na obeje kese a woni no akwanya fini nsem na ni dia fini nsem dia ma kuma nipa a o mobo pa no do ye kese no wo ye da ya o ye kese yes asasi ye ti so no pachai honam fam na America no yes so obi ye kese a wo ye da ya wo ye kese e dia ti Ghana hey Ghana mampanyini president no pachai John Dramani Mahama pachai obi ntimi nye na ni monyam ne se do sitie mfa ma minister bi da debi ensi ala bo bi adwene mu kura pacho debi wan be ba na adwene bet se de Nyankopon ni monyam tie no ye Ghana ni nipa na mfiti ase no mo do mo to bosom so no o pese o mu Nyankopon ni die na ni monyam ne bibia ma ye ne abosom yes eno ni ye ne ye problem o eno ni ye ne yes Nasa president ye minister nasa president ye minister wo ho nasa president ni wu se mo de ono no na ni tumi hu ani die ni bibi e ma minister wonye ni mfiri ho pacho be yin fi obeyi na fi won tentem kura pachai na wa nipa na kwa ko ba bia ni die ni firi ya die ene ba bia ni die wo ni ahwe yes the san Nyankopon ni yenya no sana ize tu fo Nyankopon ni yenya no edubo se omo mo yesa Kristo sum beto abosomsom no ye misa se Kristo sum no yes eye die ya yes eye hwan dia ena abosom so ye hwan dia obi timi ka se won bia won moni bia no won bia ye pe wan ka kire wo na nke Efeso fo ngoma na be ka to se mo na edi echi no mo ni ahomoni e wo wiem subotufo ne wa asase ne wo sum adentri nyame hom ne kire mo se ahom bi ho bet onu Nyankopon sa hom ne ni hia na obe ka che hom nyina afiri Nyankopon obi timi wo ne ba wo pachai na wa po ne ba no enzi pachisi obi so mpo ne ba kwa debi obi enu wa asase wo po ne ba kwa ne ba ye sutie ne ba bre ne ho ase ne ba ti nini ne ba ye bibia ma na osemapo won rubi da pacho debi ansa no bi be po ne ba no ne wo de abofra na ye yes obi be po ne ba no pachai ne wo de abofra no
waye tabofra bia no a woni ene gana ne na awofo hwea awofo no betimi apo ne da ena se awofo apo abofra na abofra no hu se wonya ba bia gina se wono na hwe ne ho otimi ko otimi ba na wanya ahunu a ewa awofo na so adwini mu se musumi no wotwe akosi se ye bewuo yes no mutimi twe akọ ama awofo no kwatimi ka se ni wu a ensima yase bacha enzi bachesi ne saa Onyankopon ne bonsam tam na tie wu bonsam be ya no se won so waduru ba bia se wanyini ewa abofo no Onyankopon se mapo bonsam anya ahunu bacha debi wanya ahunu ena Onyankopon se wapo no wo se chenchena ni nyina ye ne dia dia bonsama produce no wapo no dia bonsama produce no nipa yi pese mo yeti asese still ni nyina ada so ye onyame dia enti obi ba wapo no o ye so se obewo ama ajane awofo na po mo no ba no ono na kwa akwo no awofo no akwakodo omunana no awurade wo jane ba no ba bi kan nana no yes obi anu a woni obi nkasa awofo wapo ne ba na ne ba na wo a ne ba no obeka se odo ne ba no ase ne nana ne de opena asem ne mum ne ma ensi ja se de ne ma me hu ye ne hi no saa na ne ba no eti no o se de nipa ne kikane se do madwene kire wo mo no a afọti sẹ nyame suma na se Kristo suma be bed na magana na me bisa se na aboso no no Ghana ye nyaade ye nya hwe na aboso wo ya na ye panimfo bretinfo dia so be ye gobi na akoye pachai sata na nya aboso ma pacho na aboso ma tena ma bretinfo be se ye gobi ko aboso wo na ayi e friend say ye na nanom abrofo be sa wo ye de ekoye abosom ne ye de wanyeshi de na ka ye de mo de mo wato se be boaye no na nka ye bibi nsi mo kwa se mo tin fe na nanom ye de enkro etimi ye de pacho etima ti abosom no efifiti ase amoye debi amoye o debi eso ewoni pa bebrajum sase Kristo sum no amwa Ghana abese Ghana amaye ye na nanom sum ye na bet ye na nanom sum no e ba to ye na nanom sum sabre no mo kana e da baba be na ye na nanom tim sa tam brodi no free break ye ba pachai o free America ba no na ko hwe dan a wasi a watim ko hwe dan a wasi a watim pachai baba bi se oka eja ode kwa abrochiri wase no no te Ghana ha no afi sa okobura abrochiri ho no omusa no senti enipa timi atena ba bi dada ara chiri wo man sei ena yete Ghana kwa apana se os ebro na de so ebro na enye new ache os tete asem os ono firi Ghana ono na os na je chere ne se ye Ghana se ye o man na ye yete no sa na ba bia ye de eti no on so ye brabro on so ko bira brotire aba be site yes asemu pachai wase no ye ni nwanwa na se say yes kwa na independence e bembe sa abre no pachai wase ye ni nwanwa 60 years or 70 years wase ye ni nwanwa wase no e kusa kete ene okoye no ko wura brotire ni say broni kom Britain what's the thing about the nipa ayi omo kuro pa city ni no re de ye de mu ha no a abosom ne ye de na mai abosom na ye so no mo keka ne sa ya na mo ko re dan ko ni sisi mo ko re dan a abosom ni sisi
It is a kisosum no baye bedia. Tete de na baaye no. Anase enne de no a. Ana free fitiase na kisosum no baye na baye bedia sade abesi ne. Eya asibisa kesi o. Pacha. Asasi we small. Acts chapter 17 verse number 5. Osi untimu nneoma oso wo ka hire nye. Acts 17 verse number 5. Osi untimu nneoma oso wo ka hire enye. Na onim se me de Nyankopon ase. Ye ka Nyamesom a ye kan ya. Nyamesom ye kan kremofo de a kremofo Nyamesom nyina na sifiri enimiti Saudi Arabia. Saudi Arabia. Ona ye kremofo no ontimi enkoti Saudi Arabia mfa oman fofo bi meka se kremofo na si a na ye de ifiri. Ene ye ba Nyamesom kisosom no so a na si Israel. De me den se sa na nkemofo no kwa de anu ayi bia no anu ade bia ne yi bia no nkemofo no ko Mecca amama nyina ye de yi ekọ Mecca no a nkemofo no musum Nyankopon no a ekuro na sifiri eho no Saudi Arabia ekuro na sei atete apansam nti isanka urade. What is a matter for so what I want you to do? A sra yes. A sra me ka asasi en fuura. And so koche said ye maka no amu se ha kisosom na se na abe se nuoma no. Koche ye Nyamesom ye maka. Yes. O ma chiche e ko na ponti nyina asa yekuro. Nyamesom omo bompa ye da bia mprenum omo ye adwuma na se bira numre no sia ne fa no kwa obia ja na adwuma kwa shenka mu da bompa ye obia ti asemu ye mu sa beto so man na ekoso da be na ga na adipa nyina ja ko bompa ya sa ba adwuma mu da ultimi Acts chapter 17 verse 5 wasu ultimi onioma so kashire na nye yebeto waso heu Nyankopon pacha se ka se kisosoma se omanya abosom abo asase da pacha de na sa abosom ne mo asase da de no mutimi ye asase yi ma de ono no ye asase no ono no ba be se no Unim sa ade bia nyo de akwa wo na wo hwesi pacho pa ade bia nyo de bia opa me se yemfa nipa minim namba me mo emagina ho sei ade bia nye nipa de bia wo hwesi yes pacho no kure obara su ya ji se jagu nichem pacho pa ade bia nye nipa de bia wo hwesi age se de ye ne dia Obatimi ache obi atade bo se eni be se bosome ne bosome mienu wo atade bo se na wo de na mabontere basa basa bete bia na wo so atade se wo to bi kura ja no se na wo de nda so hye obaji mu kama bete wo ono de wo to ma no bo se pra wase no opa sidan fama han obakọ no socket wo ho nyina do de ma no wase ni nyina but you see that no timbia or any deal asonson well see that no dem fine obetumi ayama obo se eso a etwa no se ya kakra ekọ kama do hide da no waso fine na ma bo se ho a na yesi she fine se ho a bo se
that the enemy has said kuku ni nyina him but you see that the obo to oboko no ne bo ne yesi ya de bi ye nipa dia no nipa no onhweso ye de Nyankopon be na asase abonsam dika wa ha abosom dika wa na abosom abehwe asase ni ye asere Nyankopon Patriensi Samra Nyamesom Kristo de na ye kan wase Nyamesom wo Kristo mo no Israel free. Yes. What is Israel for eso an wo kire da? Patro David. They say Israel o mo na o man ba me ensa na ehwo. Enso man ni so an wo kire. David. Ento ko nu ka de ba. Na to da na sesire mo ya kwa se. Kikiri to bi mo kwa ba no mo kwa mo ka se eboka. Esire mo nko ano. Patro. Enso Israel ni o man ba me ensa dia kodie gina so ko sen ko for man. O man ma ni so an wo kire. Israel ni nso ankasa no. Eto ho ahotwom o man no bibia no a afetumto enso matunya jiri Syria ne Palestine Gaza o ba jiri ni ila to gu Israel so da so tia so wiem. Yes. Israel kwaso on economy ye adwuma na insanka wade se sadie sa so yi esitie no nyame no so macha esitie no ba bi efi no senka wa se yanka me se ke nipa nyame ade bia wo ye bia me se temu na ye be hira ni dini. Yes. Iso tu fo Yakopon we nyame wurumufo se wo ko Saudi Arabia nipa bia wo to no the same thing Israel nipa bi nso awo kire wo obia wo to no na motia na won se sa nkofo we som na mo de breye no abese ye de no die ntia ene be na se no tika se do mo ni se som na eti na num se Israel esom na Yesu kuro mu wona ese aba ha abese ye Ghana no eba in terms of technology Israel America focus wo mu. Yes. America samtu wo mu eni na mesoma Ipachai eni wona Yesu ni ofre e wo say Patro David. Acts chapter 17:5 so untimo na ma so ka hire nye disenya minya nsafo ena sa o man mi enu ka tete apansam se Ghana ankampo anka manfo betwa sa Yakopon we no ene sa o soma o de betiri wia se nyina nkwa no ama kada sano ewurade nkanya no bi ni. Yes. Kenya no bi ni ya sedan ko Nyankopon se Israel tiasia sudwiem enyo ma kakrata bia o but amaka se nyina to bepuruse eya safurade na aka oseme watamfo nyina baba koto wanim Israel enyo Michael se bia Ghana so sene bebre enso nyame omodo mo to so gye no o ma pa kura asai no o hu se ewi o mu ye. Yes. No be ka che sa so we technology ekura Israel no na re ko mo ni ko fo ku ken ko fo ni o mbibi Ipachai o ma tinya yo mo man no to the akoduru pempens ko se o to bombo a ono o bombo sikoro ma o to de ne banana do so ni mu na no so saya de Ipachai nyam so ma de saya ne de hene lemom enkofo na ye ne ye tia asase we so ye ne Yesu ne ye ban Onyankopon na o Israel no sani ye de ne breye no enya saa na ye gye no sani o tie ne nya saa no mu hu no edi se enyo nyame na ne hunu mu tumi no mu ne ye bia na Israel eni Saudi Arabia bo ada pa Ipachai ka Kristo sun Kenya so David. ke bomba chesa
Israel for kwado moto so kwana kwa yede kwa and Israel e bia the whole year nso to bi enupe eso mu tia buro ko ma buro na ga na buro ntimi ne esi akan o ko che buro sisi wa se buro no fe no ga na buro na se ga na buro kwa de se yi na wie usa ne mebe ko che omo ti akwa yesu so mu dia buro ma ne ba ma man ma ne nya bewe ga na buro ntisa Mizire mebe nyina atu oguso. Dia tino Nyankopon de mebe ko mizire muso. Na nya abo sonsom ne aso ade na. Eti mebe na abade sam no. Mo yi aburo sa no. Ya abo sonsom ne de yi. Aso ode. Mo hagana. Abo sonsom ne aso ode ne. Eti esenka asafuade obo sunu asase se o man na ofa wo so de wo ye ne dia no ampo de se ne dia ne munyam amen se kaisa fo ni ye nyame na ko babra ba tete apansama me sin ka mana ma beto mo mpoa yes but when die se nyame no wa mo ni mo banyam o man ne nso o mo tete de se bi no de na nso obia nso mo so o mo asom twe wo mo o tiri na kan ntokwa nkokwa da de bi yes ana kan ntokwa na wo nkokwa da na wo ma ba kwam so betime gina na the same time no ma ba mi ensen e da form na form na ya America kwa so abe ko mesu an wo kire yes wona ya ko esu mu jirem o mo mere na wo ka se utuka lankusa ana 4x4 kwa je free akon gramba uni potro obedi na amokasi huro henisu hwefuwa ya be bo ba ko awie unim ne bo na sumamu nyina ansa na obawie a use tiasra afọ soja foka a police foka omuni atanfu di ako amobo man no atanfu man omuntimi nkwadwuma but isa man man de ekwadwuma beda bia obi ekwa wonsuro die na ma we ni ba Nyankopon a omodo wo mo ho eto ne so na oti a ebi a mpanifo adwene nye yes wahemfu the same thing yes omo nyine o man ne kina ho yes na se o man ne boss sa na dia be hye se eyo Nyankopon eya sorry na sorry no so ye no akwa so a mo fa nhye wo mo yes eya sorry no a mo fa nhye wo mo Israel timi anya asumdie Saudi Arabia anya asumdie ye da Awurade ase Dubai e wonye nkramo so ipa chan e what to say fe ya ne da Awurade ase se kasa o man se ni na asese ya kini ba be kasa abu Awurade ni tia na mesi o papa ho na so mfa ni bi ma papa na emom o be bu papa ni mutia na o bu nwi a mo betre fi ho ame ahwe yes o be bu papa ni mutia na wo nwi a de wa ye de yi wo bu na o betre fi ho ame ahwe di ara hosem se enipa anyanti ase bi susu se kisosun no abesei Ghana ene da bia me kata se Onyankopon se mu di agro na ye no kre yes eche se Kristo na ye de maamo no na sa na ye de yi ete efe binu ma jinye se nya me ko na binu ma jema na wie o mu yie magana se Kristo sumbe di yabra sa na school su buru de ba di yabro yes wow school su buru ne ba e no o di yabro maka che se buroni
aba usua krata no de bro sesua ni nyina usua ni nyina awie obetia mo afa bi wo net so nyina sesua usua ni nyina awie na akọ ma unya adwuma nye direct da Debi. until say obesa akọ be 1 year to 6 months asa no afọ adwuma o me dada Acho. Nenso de broni aye ye mpanimfo mu omu ehwe Ghana so nyesu hu akọ mu sika wura Pachan. ade ti se pa na kese pie sika sa de ye ehye wure so a de okoso nyina ehye otirim wo de ye hwe a enye boni de ade ama ya ehye otirim a wo de ye hwe a enye ye o na o Ghana ya ba o headmaster why billionaire da Pacho de. oh principal be billionaire da Pacho de. a chancellor university chancellor how you billionaire da Pacho de. professor ben e billionaire o Ghana da Pacho de. ye o sia ye nyina no e so tirim ni di akasa na aye de ye a so tirim broni di akasa na so tirim don't almost over kasa na we say we be dia otie no sa na otie na ka say broni a wode science bresi nsuane yenye doctor o ka say ni nyina no de bre se de tie a be ba cho eti ke mpa ni fo yare an ko ma frika na kwa bruchiri Pacho de. e tro say wo no de odi abeja no wo mi say wo no wo mo bo wa dwene wo fom Yes. wajja keto de afa so wo ne so wa boa Yes. but ye ko deeper treatment ni healing say yes yare a ono de ye hia pa na wo no ho Yes. wan fa mrew Yes. ndese obi zo se Kristo suma na sore no e na be se Ghana dabi enye no wa ne mo me kwa me kase nyankopon a edi ne ho agoro saa no ene no me na wie nipa ne saa Yes. nyame ne edi ne ho agoro saa no ha se de musi di ne ho agoro na me se na pa fa adwuma Ghana adwuma hye di fo nsa aba adwuma hye ne nsa obese wia o man no Yes. Jifo ni bi. do nipa di fo obese wia o man no fa hye sofo nso be wia o man no Yes. se na akuf na kufo do cathedral kwa aso da kwa na nya yi na nya company aso da kwa mu sha ase kwa gikiri fo asofo ne me ba cho na manager bank managers ya Pacho de. asofo reverence prophets ye wi na ayeka mo tire se be 40 million US dollars kwa ku wem enso ho no ye timi ampaja fo level kwa ho Debi. na 1 million US dollars be wura won sam sisi ya ti de odo be ya me nipa hunu bi ni Ya sem ketwa. enso 40 million omo sitimi wura mu ho ba bi flow level kwa ama flow level only foundation eno mo di twa 40 million flow level ama 40 million US dollars trillions so Pachai. Trillions old cities trillions and so it's a foundation cement base 500 bars for team site ni anya adwuma ho Pacho de. asofo ne di animu etro se sede Israelfo nyame no sitie no ahafo ne se nyame no mo anhu ne saa Yes. timo di adada mo ho ele me tie Ghana e man sika ye de be sha msa betimi awia bi Debi. Esenka papa Pacho jo mama be fa kwa no nanti. Ghana sika de sha msa betimi awia bi Debi. Ensi. But fashions of binsa di fu binsa obewia Yes. and the Kristo somo no eno na ama Ghana
dabi nemom yɛkɔ Nyankopɔn anim a kaya ni abosomsom no kwa na amaga ɛne nyina ho nsɛm ho ɛna amaga na asɛi ya abosomsom no ɛna amaga na asɛi kai quotation ni mami ko Onyankopɔn asɛm ɔnam ɛna de odiifo yɛ mɛ so de mu report ɛfɔsase tina odi ahyɛ wo nsɛm gya yɛn kai ko romance no ɛfɛn sɛ asomafo no nnwuma asoma America wa sign no kan Romans chapter 21 verse number shall see 13 na be no idru ye ko Onyankopɔn asɛm ɔnam asomafoɔ no so ɔde mu report ɛfɔsase ɛyɛ asomafoɔ no ti yɛ 22 ne mu yɛ 30 enkono to aso firi hɔ ɔsena Paul kase ɔsi ɛdɔ na me kase ɔsomafoɔ no ɔne Nyankopɔn ntɛm na ɔsom Nyankopɔn bra na henie nka ho ɛde ɔbɛsom Nyankopɔn bra na henie ɛka ho na ne nkurɔfoɔ asa ahyɛ aseɛ tu mu ni ayɛdeɛ asi ne so yɛbrɛ mbɔ ne si ne so na ɔmu yi na firi Israel mu sɛ ɔyɛ Misrimni ɛna ɔsɛ daabi ɔnyɛ Misrimni ne 39 na ɔsɛ na Paul ka sɛ meyɛ Yudani a me firi Tarso kɔ keke kuro a ɛwɔ din no mu Kilikia kuro a ɛwɔ deɛ ɛwɔ din no mu ɛwɔ din no mu Israel mu Paul Kristo Onyankopɔn yɛ ne ho asɛm ka na ɔka no Nyankopɔn yɛ ne ho asɛm ka ɛsono ɛno ne nyamesom ho asɛm ka wo sɛ wo so wo som nyame nyamesom no obi abɛtumi aka so wo som nyame na deɛ wadwene mu nneɛma bi kyerɛ wo no wo de aka de Nyankopɔn aka ho na hemie mu asɛnka deɛ yɛmfa adwene mu biribi nka ho deɛ ɔnam na homɔborɔ so na nom so wɔbɛka kyerɛ wo de bɛkyerɛkyerɛ mu ɛno na modi soɔ na hemie mu asɛnka no ɛyɛ sononko kyɛn sɛ wo se mesom nyame mu asɛnka ɛtɔsomafoɔ no firi nyame a no wɔ som a na ahennie nka wo daa nkwa nka so no ɔno saa baamu wɔ susu ne sɛ nkwa bi yɛ deɛ ɛka ho ɔno no susu ne saa bɛt na nte saa gyafe a ɔhunu deɛ nkwa ka ho no ahennie ne ka ho no ɛna ɔmo yi na firim sɛ dabi sɛ deɛ ɔno kɔnyamsom no wɔfiri mu koraa na wɔn nsa nyɛ Yudani nyɛ saa nkɛnsɛm na wɔka no nkɔ keka saa nsɛm no ɛna ɔse ɔno ɔyɛ Yudani ɔfi Kilikia kuro na ɛwɔ din nim ɛwɔ Tarso to aso kakra ɔse Kilikia kuro a ɛwɔ din no mu nipa ne me ɛmo nipa ne me nanso mesrɛ wo ma me kwan na menkasa menkyerɛ ɔman no de na Paul kyerɛ deɛ wɔyɛ no ɛnyɛ sɛ bi a no wɔma ne ho so anaasɛ asɛ wonnim me dabi no wɔkyerɛ sɛ nkurɔfoɔ no pɛ sɛ yɛtu ne firi Israel mu Yesu ahenni ho asɛnka nti Onyankopɔn ahenni ho asɛnka nti
no say dem me ye Israel ni ye ka ba bi ofri Israel mu Israel mo se me ye Yuda ni keke kro ai wodin eti Israel kwa so gawe ma Yuda fo eni etire to atres wo ye Israel ni Yuda ni of Israel fo no wo sembi mo apa na hine nwa semuti munyi ni mfiri adentia ahine no wasenka no wona ahine ne ma won so no aye won kwase asem ahine no wasenka wona ahine ne ma won so no aye won kwase asem ahine no wasenka makasa ne ntiase no enafom kunya tiase a wadi nkuni mu ade nyina tinenti ase no enafom wo so osere o mse opomochew o mane ne nkofo ne nkasa kakra to aso osoma me o man enkasa menchire o man no na menchire o man no na o man no kwan no o gina ntwede ne so de minsa nyam nkrofo no ipo chase ena wo nyam na obi a woye Misrim ni obi ni mu no ipa chode dan so say ebra wo yi ne nsa na wo nyam wo mu no o manfo na huru se Paul so oni but boapayonti na asofo ne nam na adaso yi na free Yudafo ni ndo se ebra o ma ne saso wo nyam won kai koi na oye kan na o se man kofunu nyina ye di omo ho Paul sa no se ya chia ko bi ye se sei o ye se wo so ni tia e fan sei wo so ni tia ye som no se ni sei on cancer papa o ye se ti bo mu se eni ni pa be ni dia fe Paul ejina ade so a o ko so o paja ne nsa kire wo mo hu se ye ono no Paul no o se afedi mo bia ye di ayo mo wa se enti akwa we ni wenu makeka bibia ma ye sase nipa bi ofri Misrim na ono onye Israel ni onye Yuda ni na ase oba se nya meso se ye po a eye obi anwanwa se edo no onye mu a wona bi asofo anim ayemfo nanim wo suna nwoma na all time ra no ma ehunu se ye nkofo we se ye mu se ono na nya wono wasa na wakobo sa nkofo no was eye obi anwanwa obi aye di ebra Paul man ho so course ro paja ne nso mu se yo no ano so mu se afetu aso kan ko o de Hebrew kasa sane ne nim kasa se ero cha se no de Hebrew kasa na ne manfo ne kasa no cha se kasa se enuanom ne ejanom muntie manum muntie mano a me yi ma kire mu na se enkofo no ba bi odina no se ye wono aso na nkofo ma to se do mo ka kire mu ni na mo so muntie de me so me kan enuanom ne ejanom de mo ka kire mu yi se me ma yese ne ntesa muntie de me nso me kan ito da ayini wa senka odesuma mi obi yesofo o hwe se de sitie kase an akwano ye dimo di fadma no ye bonsam o man ni tie de meso mi kan ro muntie ro mfa ni mienu mu ensene so na ye mu hwe to se mianu ni eja no muntie de me kan kai koi na otil se ore kasa Hebrew kasa ade a kire won wa otil se osmafo ne ka omukrom kasa de kire won oye kom kura enom se na sa ko we Misrim ni a kasa se ro si kana no Misrim ni ntimi nka ne sa Misrim ni ntimi nka Hebrew kasa se de wo kan ni to so mu nyina ye dina ayi mo wasa de nipa na ye di we susu no nipa na ye ka we to so no won na se ka Hebrew kasa se wa ya na me ka kire se ebia asase ye te so no emfa ho to ma mere so na muawa wa ja be ka so bi faduma ye bibi foforo yes ebi kwa me tribe foforo
tribe fufuro bi ni me ya santini mo santini. Yes. I tell you. Yes. Eti me kase emma amamre sem ne ade disibu a eso tie me. Yes. Emu ne yawo yetu ye o. Eto Onyankopon na ne ba kru Kristo so adom bia pue dia maye. Onyankopon na ne ba kru Kristo we yin ho dia kire me. Na me ho so amma hu awurade. Yes. Send Onyankopon bo so ya se o sitine na kwai. E kwa no fa so obeti nipa. Ene de oba be ye nipa. Ene se no be sia hu nipa mobo. E ho nkra no de asoma me. Di menye se ebia odi fajiman ebia se owe ne so keka ne okasa mamere nye ne wanwan ne de best babi emuni yawo yetu ye betika obetia ke beboawo tribe bia wo firi no eme fa mamere na dawo. I tell you. Yes. Any tribe kasa bia wo kan Ghana no eme fa mamere na dawo da. Yes. Enya papa Debi. Nyanya me na dia mamre ma nipa. Nyankopon or the laws ene ma nipa. Emra wo de ma nipa. Yesei enyesei. Onfa bi head am maw ema wo mfa abosom sem enwo konkro ne dabi Nyankopon yesa. Dabi. Na yim se kane kwado Nyankopon wo bu obi aba afode no. O se dia no ku na no wahye. Wachai. Ye ni ba bi a ye de enkasa ayi no. Enya ne nkasa asensen sa dabi na ho akobon. Ukuru wi a no wahye tietia abon do mpa nyina aye de ahye so afode ye. Wi asan o fa moja bi nkogu pete bi na wa kopon da bia na de moja ye de egu ho na wa ye nyenyan no Nyankopon ye fi Nyankopon o ye yese me din di okonkron ni. Yes. Kronkron o nyame a o ya hotie Nyankopon. Yes. To le de tibre mo kwa no na se Nyankopon se asofo no be adifo no be na se ne ho be ba ayese wo mo shi nuhwam o mo shi incense nuhwam ahodo o cheche mo nuhwam mo nhie adetia ope wonye nyame a wo ye fi Nyankopon wo nyame o ye kronkron. Yes. Na afa kala bi o be ma o ma ye na o be ba na ho tutututu abosom na yesa. Yes. Uwa wa na abofono bugro na abofono abosun betinye mo nya atade o me mo atade onko na nyina wunsi da na wa atade abetwa odi moja begum obati nteso agum obese na wunsi da nso na wakofa ye de o de wa ohwa nyame mfa sa de we ma ye na no makono ene asase so tumidie a o mo ye o madwene se wi ase tumidie o mo pe no ene wo mko frefre sa honhom wo mo sha se o mo ne sa de tetetetete no na o mo de nanam wa de kokosa no na bia makato se nipa ne ko ware sa bre no so de Yesu ni ho yate ase etu wo de abosom na ye ni nyame ene wo se abosom ne ye ne bambo bi abosom ne twa ne su bi abosom ne ta na chi bi ne ba no na ko ware ya no akoto snap ensa no no da ko ma bosom se wo ye de hye asemasi wo ko ware yesro ye mi yenim se omo odije se omo bo omo ho ban nti yesro bone de ye ta na chi ne bo ho ban no kwa ware ye ne nye na suwie na omo de aye nyame adenta se de wo se waji Yesu de a wo Nyankopon ni ze tumfo Nyankopon bo so asasa na obi bia de hye ne nsa no sara no ma ye omo de ye no oh beti Yesu bi also say kwa wada na safa sa the same snap nika oya o ba jina ama me say je ona na bi ye nyame na no otumu na mo no enwa bi na oda so awo ye no but wo so waji Yesu adi
nyankopɔn ɔmfa abosonsom ma wo sɛ wɔde abosonsom ama wo sɛ ɔno no yɛ wo amammerɛ na akyire yi wasa abesom no na amammerɛ na kɔso aka hɔ wɔn na ka kyerɛ wo Israel nyankopɔn bɛbi saa nsɛm ɔne wo yi ɛna sɛ nkɔde ni yɛ falo kɔmasa kɔmisiri a ɔka kyerɛ misiri mfoɔ sɛ falo me na mede wei ma fa wei yɛ amammerɛ na sabra na bɛsom me but wei deɛ ɛwɔ amammerɛ bɛdeɛ na falo tie nti mesi falo ne ne dɔm ɛpo kɔkɔɔ okumu mu nyinaa wɔahu obi amɔbɔ okumu wɔn so obi aso amanaman kae bɛ obi atumi amisa na ɛho asɛm obi ankɔkyere Israelfoɔ sɛ mo yɛ abɔnsamfoɔ nkɔfoɔ yɛ bɛdi wɔn akyɛ mo nyinaa abɛwu wɔ pum nti saa deɛ ne mo de obi a ne tu ne ho fo that is God de mo obi mfa saa nneɛma ne mo yɛ mfa saa nneɛma ne naadaa yi o amammerɛ bia ni hɔ ɛna me na deɛ ma nipa nipa na afa nipa deɛ bia nso yɛ owuo me se tinyamakura bi da tinyamakura bi da yes atɛ no maso bi atomaki da akonnwa no maso bi da afana makura bi da baabi a ɛwo yɛto yɛ nti yes yɛhyɛ Kristo a yɛbɛdi akyire sa mesɛ no anam ɔma yɛabɔ asesa yes yɛhyɛ Kristo a yɛ sɛ muntie me me nua no muntie me toa so kakra wɔsɛ wɔyɛ kɔm koraa toa so 3 oyɛ kɔm koraa na ɔse na Yudani a wɔwɔ meta so meyɛ wɔsa bɛsi so yɛm meyɛ Yudani a wɔwɔ meta so kɔ wɔkirekia na wɔyɛ ne mikuro yi mu Damaria wɔse wɔyɛ mikuro yi mu ɛwɔ Damaria anim Damaria no ɔno na saa tɔn no mo tata Yesu no ɛne asuafoɔ no ɔka kyerɛ mo sɛ munya wɔ mo na sɛ gyina wei efiri Nyankopɔn a ɛbɛgyina emfiri Awurade a ɛbɛgu no saa papa no a ɔno mo tata mo saa na ɔka sɛ dabi wo dɛ mo yɛnto yɛ mo na ebinom koraa ba bɛyɛ bi kɔ na ɔmo sɛ Awurade mo wuyɛ no ɛto ayɛ deɛ yi atwa de mo yɛnya bɛrima yi so wɔne ne nkurɔfoɔ yi ni yɛnhwɛ saa Damaria na asɛm a ɔkaeɛ no ɛno na ne Yesu bi na kɔ maa nyinaa no nti firi nipa na de wɔn akɔnɔ asɛ Kristo som wɔ Ghana wo nipa na de wɔn nsɛm ɔne ɛne wɔn som ase nnuma asɛ Kristo som na Kristo som ba yɛ yi odiifo na ɔba amensere esi obi yare bi obi yare o yare abɔ na ne da so asa no na me sɛ Awurade ama na ne ho tɔ no me nyɛ ne kapre yes we ade bɔne we bɛ sɛ Ghana eti sɛ obi kɔtɔn a Yesu no ɔde saa deɛ ne baa ne se deɛ me di ama na deɛ me di ama ne kwa ɔfa mapa so obi tɔn a yɛsɛ mu no sɛ Kristo no nyɛ ne deɛ yi ɛno no ɔmo nam no ɔmo nka ho asɛm yes mo mfa nka sɛ Kristo som no abɛsɛ Ghana Yesu Kristo kan no kɔ de kyerɛ ɛmaa nipa nyinaa sɛ ɛmea nyinaa sɛ ɔno ne honhom ɔde ma akwayɛ mfa mapa Yesu Kristo anum asɛm ni wɔka wɔ kyerɛ a mepaakyɛw obi ba bɛtɔn a Yesu na yɛtorofoɔ ɔn na nyɛ ɛyɛ nipa no ɔde ne dimi baayɛ no a wɔyɛ sɛ afɛ de saa Yesu no mu nam bɔ nam so boɔ de saa Ghana yɛ kasa no ɛno me bɛkɔ so de ɔma yɛkyi o I tell you adetia Nyankopɔn na ɔbɔ ɔsoro asase no na kwan ɛne ne som anuma no yɛhu ne sɛ ɛdi yɛnya ɛwɔ ɔman mu abere Nyankopɔn na ɛbɔ na asase na no aka chapter 5 verse number 3 ɔse akupu a ɔbɔ na suo no afei die ɔda su kakyia na sɛ nnipa sɛ nka akupu ano ɔkɔtare asu kakyia hɔ kɛɛ sɛ ɔda nsuo anim but wɔadie aburo nti eyi na firim so gyina pɛnkyɛn yɛade na asomfo Nyankopɔn na ɔyɛ ɔsɛ ase no ɛbɛnta na nakɔ ɔde bɛma no bɛtumi ɛna no wɔde adam ne yifu tena turo mu hɔ hwɛ sɛdeɛ ɔsisiesie to no kɔ ansa na ɔde nipa ɛba mu wɔde ɛna ɔma na bɛdi wɔ aborɔ no
but ɛyɛ den na afei tuo ne tumi bɔ Adam ne Eve na meka ne sɛ ɛyɛ Adam ne Eve wankasa ne ma tuo ne yɛ deɛ yi ɛbɔ wɔn na ɛmɔ ɛnyɛ onyame a wɔn na si asase so wɔn a ɔmpɛ sɛ ne ba yɛ sutie ma no ɔbɛka nkyerɛ me na menyɛ Nyankopɔn adwuma yɛ anumere yi a kyerɛ sɛ ɔde kwankeɛ yɛ ɔmfrɛ fola ne so na ɔnka nkyerɛ m sɛ me deɛ asase a mete so yi memma nyinaa mempɛ sɛ obiara bu me anumere yi a mɛyɛ Nyankopɔn adwuma yɛ Nyankopɔn Adam ne Eve ɔhwɛ egu ɔmo de gu no ɛni deɛ ɔmo de ma no ɛna ɔmo sɛ dabi nkurɔfo yi mu me ɛna baabi a mede mo atena no memfa mo ntena hɔ bio ɛna oyi ɔmo firi hɔ ti Nyankopɔn ɔkora nsa na ɔde nipa ɛba no ɔma nipa nimonyam tena brɛ na yɛ dɛ na abɛka sɛ ɛnɛ deɛ ɔno nsa nka na ɔno ne nkra ne som saa baeɛ ka abɛsɛe wadeɛ abɛsɛe wadeɛ abosonsom hyɛ aseɛ baa Ghana yɛda ya ne yɛsie ɛda na ɛkɔ soro nyinaa na ɛbam ɛnso nnɛ hwɛ na yɛ nipa si nkasa ni bio wo kasa me na onya adwene yɛtiri sɛ tam na aborɔfo no baa na mo sɛ abosonsom na me hyɛ asɛ me kasa saa tam na buroni kuom no wasi adan papa yɛ de yɛ ɛwɔ hɔ but na yɛ ne yɛ deɛ no ayɛ sɛ mprebuo wonim sɛ abɛsi nnɛ sɛ obi ntu kwai da buroni kuom wɔn yɛde kamera twa ne sɛ yaa na sɛ ɛnam kurom sɛ ne kwa obetim bi sɛ ntewe yɛ ampa o sɛ ne nipa nim sɛ yɛ drawing no ma brem sɛ yɛ drawing agye sɛ otu kwa na de woni kɔyɛ de yi ekɔhunu de ntɛma yɛ nipa bre sɛ yɛ drawing ne sɛ o Ghana no wɛ de mo de no chance ne tin tie jan kɔkɔ saa no urum sɛ saa na ba bi ayɛ de yi ɛte abosomsom etu ɔse Gamaria ne nan ase ɛna na mewɔ Gamaria ɛna tete me ɛsɛ sɛ Gamaria no ɔpɛ so ɔsomafo pɛ so sɛ papa no no yɛ no kwafoɔ ɔsomafo pɔ hwɛ no mpanimfo mu sɛ Gamaria ne yɛ no kwafoɔ ɛna no kwafoɔ bi anso yɛbɛgye wɔtom ne yɛ a na ɛde kyerɛ daadaafoɔ wɔsɛ Gamaria ɔna tete me kan kɔ ɔsɛ na wɔyɛ no mu wɔ Gamaria nan ase ɔyɛ no Gamaria nan ase na ɔkyerɛkyerɛ no agyanom mmara no mu pɛ ɔhono yɛwɔ sɛ afei wɔkyerɛ yɛkyerɛkyerɛ agyanom mmara no mu pɛ nyinaa sɛ na nyɛ pɛ mmara no yɛkyɛ ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ nyamesom na ɔmo som no yɛkyerɛkyerɛ me biara bɛtɛ sɛ deɛ wɔyɛ no ɔmo nte n'ase saa na yɛ ne yɛte o odiyifoɔ adwuma saa na yɛte asɔre ne nipa kɔ nyinaa no makɔ biara si suban ne ne na asɔre ne nyinaa ma yɛ bi pɛ sɛde asɔfoɔ ne yɛ no ma yɛ bi pɛ bɛti Israel Nyankopɔn sɛ agorɔ ne nipa edi deɛ nipa yɛ no nyɛ saa na ɔte sɛde asɔre ne yɛ no Israel Nyankopɔn sɛ ɔnte saa da ɛno wɔsɛm bi na ɛto ɔsomafoɔ pɔɔ wɔsɛ nsɛm na meka no a mo sɛ mede sakasaka na ɛba no yɛde agya no mmara no bia kyerɛkyerɛ me pɛpɛɛpɛ da o ɛnyɛ sɛ na mmara no nanyɛ o nkurɔfo no mmara no na ɔmode ɔmo nwoma sua na na ɛte aseɛ ɛna ɔsomafoɔ no sɛ honhom aba no so Yesu Kristo sɛ de honhom na ɛbaeɛ ɛna asuafoɔ no honhom wɔ mo so nti asuafoɔ no ɛnte aseɛ nko ɛna ɔsomafoɔ pɔ afei honhom na ɛwɔ asomafoɔ no so no saa honhom no biaba no so nti afei na ɔne asomafoɔ no nte aseɛ abɛyɛ baako ɛna deɛ kane na ɔmo nwoma sua yɛ no ɛno na bɛyɛ adeɛ da hɔ a ɔsomafoɔ no sɛ sɛ nso ɔba biara deɛ nkenka Bible mu Awurade Joseph yɛn nkenka hu Onyankopɔn da na wɔn Joseph mu wɔ hunu deɛ agya no brɛ so esiyɛ wo brɛ so ɔbɛhu sɛ Nyankopɔn kɔ no a agye sɛ ne honhom aba wo so na akyerɛ nto wɔn na bɛkyerɛ ɔmo ho sɛ
ya wa ade kwa na mo de mo to se da bi anya ni na ese mo YouTube so se gamere anase no chete mo tetre me agamo mra no pe bete na odan ho odi fo ma yin e wasma make maka so bi mo kro no come on semoni o so ba o chepe me no wasem yes o se second na awie no o de be wona yesei kan fi ade be woni e na tenten e wo mo eni na niam na ade wani hu na chiro sisa en shetra ze na moa wo ye so ze si am se fast skirt sha won tumase yes because e wodi fo mi abon do skirt yo e ze de ya semo e ze su de ye na mi adwuma yi de e semo ba o de ta no beka but wono no de o fatra ga sha o si na ni abi bon samo yes share atade na tetire wo ho no atade na na menam so bi beku atade wo de ye oni pa bremo atade e wo de ye oni pa bremo enti o fa atade se e ya ade bi akwa o dada okra ndine to da uti hu obi atade so ye police ni uti hu obi atade so ye immigration ni uti hu obi atade so ye brigade ni so ni brigade ene ye hene fo no mo mo she o makala na yese light blue green visa brigade ni sore no o mo na tete mu aso we de wonya he brigade ono di atade e wode ye o seti ena no mere obofo na oba ne sa no ka tese hu obofo bi o hye atade fita yu adeti no mention atade no atade e wode ye ndine ewo okọ grounds na obo a omukon na so mu mu ni kosia ebi age so obi a shot at the black obi a shot at the red ade na kata ni koto mu fan kopi o nya no double life for that so ade no mu fan kopi o inde hom nim di atade ye nyankopon wo a obeti ni Kristo mu ni Kristo enya atade bia na ma okwan se obetimi ahye ye wa atade bo oji Yesu no sha o ye hom foforo dia then na no ka che mo Peter ngoma se mo nhye ntade ese ade no ka atade ho asem betene he nipa ji Yesu de nipa ye ni ntade hye nipa atade bo wa wo hye ya e Satan code e che o se wo ye Satan dia se do bi se police atade a e police code e ma wo se wo ye police ni obi se soja atade a e soja code e ma wo se wo ye soja ni no sa na atade nipa wo hye no atade bo wa wo hye ya na atade na code so ye Satan dia hwan na be hunu na hwan na be ka hwan ni do be hunu be ka ndobi ko ndi sikaduro oro ne ho ni kosia o atade okose o wi anu abehye satanic code ni bi wa asase wo hunu na akwa asoda na woni aso na o se hye bi o nyawa ma ne nkofo yes jenne onhia obi hu se wo ye Kristo waji Yesu adi hunu bi agesa ye ya asore na hu se nipa ne nam da na ho o mu se pia o mu mo asase nso nyina no to small for say what the janmo mra no a kire me pe ma me fa si kire be ya sori tam no ko am ko jema me e be to aso kina yanko po ma yanko no kai fra de chiema de me ka cheni pa nyina se enema e wa asase so ade woni hunu e ma ne na ada okra sombo sene ni nyina ene ne nipa nim no asofo ne madifo nim enema e wa asase nipa ye kra sombo sene ni nyina eni eno achi e ma ne mese okra enano lies of yere
sorry Lot yere wɔhwɛ deɛ na ɛwɔ asase so ɛma obu ɛno na ne baa ho so no na baabi etwa so wɔkɔ no nya fa ahodie no na wasɛe na no Yesu Kristo kan wɔsɛ yɛ ayɛ nkae Lot na no wɔn a yɛ abɛtumi ɛde wɔn ato ne mu ɛwɔ asase so ade wɔ ne ho ne saa no ɛbɛsɛe wɔ kra sisa enu kra bo brother emfi a wote ase a wobɛdi ade bɛwu no wuyi a de wɔkɔtena mu no dɔɔso eni ano eni na eni brɛ wɔntie me ne no wanya batwe ma wobɛwu ahu sɛ wankasa aba asase so nyame yɛ wadom sɛ nipa no wadi wo kra aboro ɛbrɛ ni hɔ ɔtwe nipa wo nipa adekyee bi ayɛ wo brɛ a bɛtumi ayɛ wo nkwagye ho adwuma na sɛ da no ba mpofiri mu a deɛ ɔyɛ ne nɛ no sɛdeɛ Onyankopɔn pɛ deɛ ɔte yɛ ne na wodi soɔ no isɛ Onyankopɔn no mmɔbɔ so de agye wo nkwa Onyankopɔn aso bi nka wo bia ne ba koro Yesu Kristo bi ne mu amen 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 Onyankopɔn aso bi nka yɛ nyinaa